ena munyamefo kankan no wotimi hunu ka kire mo no obi a wode kwakudua se beye ebe preachi ya ma wo will come for you wo yere oma wobusua said ye be ya obefili say hit bi ya ya meso so ena meme no de me ye no ebe ya wo ya more ebe ya wo ya pa anti e better say osofo bi antwe no mfrim fi say ukọ kageti ya nipa bebre na ewu ukọ edum kumasi fiem enipa bebre na eto na nanam wonse do eno de ya na munyamefo kankan no hu kan kire mu wo de me ka asem wi me wi a me twa akoto ba bia osofo bi a wo de oye bema na ohu tra hwa de we will come for you physically wo ne wo yire no ma eno na betimi aya wo ya ama wo feel hit ni bi eye sanity because see ya tie ya nyi de ni de muti mun hyankom sa munyamefo kankan no wo hu ye ho asem nka na so obi wo a ena mo ba say we de no wonyi nyame ni we de no wonyi nyame na mo munyamefo kankan ye de wo nyame a de no bokoro no me de na epede yi nti bibini na kwaya say obi wu ya na ya babonten we de no wonyi nyame ni we de no wonyi na wo nyame no busa say me de ye de eti india ni na wawu nu so China ni nu so wawu ne eti wo nyame no de wo nkwa bibini fo na mo ye Ghana fo no nkwa mani abre na me ka asem fi say mo ahyeda yeso ye be hyeda bodam enimu de asie nti de wa wo ye bema no ho osofo a wo se sabi wutu ahwe aminu na ye bema no try na wo de fa kwakudua wo no bedi nsamfon na hwade na de wobusuafo bete wo masum eni wo mani so no ebe je won se ebe ye surprise some se mo wagimi because one say kwakudua ansa no wo be kɔ na obanyen ba bia kɔ no oye interview bebre enye na wo be interview mo amunim no 10 years ago me ne kwakudua ewo eye show bi ewo ebra na me wo Ghana na me wo media no we 10 years ago etinye ne na kwakudua wo no be keka sa ansem na kire wo se onye wo nya mesam no ntum wonye ntum enye no so ntina wonwu pacho muntie ne yepa we 10 years ago na ye di nkomo bi wo show bi na me yeso yenti ase se obi a wugidin a se wo mpo na beto a nipa nyina fa ne sa afi na obi awu te se no a ye call George Forest ye yes nimfie ne ba bia obo na adwuma kudu bi fa fi se bia obi na ekono ana se adan wawu ntam but the hwe hunu ne se owo wonte ba bi na ohwe ye ne o ti obi tena so ka se our life is in our hands okay asem bi anipa beka bia no enyame asem because e fiti anse na ye asem no nti ho ana ne ye wo no a all ba no okutatu ana se weapon of mass destruction obi abe wo no ba naked na asem no ho no befa awudie wo ho krono wo ho bibia asem no bia ho nemom ne ye no abeye no ne beka kiro se odi ewu nti wo ye den wudini nti asem bia ho asem no say ya papa say boni o e ho nemom wo fa obro no beka se be pro na wa wo dey justify ho na obi an say akwa we dey open tokwa because asem no ho asem no bi ne say entokwa abufuo nso we call Galatians chapter 5 Galatians 5:19 okeka kakra no amete but de ono no so otimi na otimi kan no nti ye na abeye nchirima no se mesume kasa yenso yensane mu a emo bi nwi se sabio may abuse some substance bi ebi no fi sai na kotia buchire ba no wadwan sesa enye no ase wonya sikam na hoto bi Onyankopon kra pese ohira Abraham no mana ere mpanifo kra nso on na make na omo ba na ye kan wo se wote faako a wote wade so we o Bible Debbie enti da krodo so anya trafaako nyadi wase do I need to read the whole Bible for me to be able to acquire the essence of knowledgeability? No. Nipa bia wo nyame eno nso nkyerese se nipa hunu so wo nyame a right so the amamani abre ne se sabi kwa akukọ echina bet mobeti ya na mesometimi akọ ewuo ye woni pamfa so so wo pew se wo mpew ubewu na emum se wuo ye ba wi ase ye bagidi ni ye gya hɔ akɔ enti ne se be ma bagidi wa mepre nyini nkyɛ ti de ye kan mfie du achi enkomo wa mini kwa akudua de 10 years ago enti nye nei na wo kɔhwɛ social media so na wa behwɛ se kwa akudua kura se wo ka se wonye nyame ni ti de me kanon we 10 years ago na me na dwene no sa nete na what senko bewu a 10 years ago ade ne wangu tie de ye kanon na munya sa de no
enti enkosi da bɛn sɛ woyɛ badwema da bɛn na bibini bɛwu a wɔno ana awu ni wo ɛde ntia da bɛn na enkosi da bɛn a bibini bɛkya atom sɛ we deɛ ebi kura sɛ deɛ wɔ stress ne kura ka ho adwendwen etimi kum nipa ada ne yɛntimi yɛnwene saa bibini deɛ obi wu ya na ɛyɛ obi na aku no ada nti yɛyɛ saa ada nti ya this is very bad and we see what this answer phone mo this answer phone kyerɛ wo mu but this time around also for bi a obedi saa goro no ye beba ne physical because I some tantai wo no oji saa wo nyame na wo gidi ye no nkyerɛ sɛ bɛm wanyina adane bo there be it doesn't make sense obi abewu enti nya kwakudua na ewu asabi wa free mu ɛyɛ ade and then first person on what yes so me see interview with 10 years ago and makɔhwehwɛ ehu no enkoma no wodi ni saa no wodi no o kyerɛw sɛ enipa yɛ nyame eti wɔno saa wo nyame ne bonsam no wɔnyi ntom ɛyɛ wo na wo gitum ɛyɛ wo semfa ɛno nso no buei eti yɛ kyerɛ me awu a na wabɛgyina sɛ akɔ we no wɔnyi nyame ni ntina wawu na ne wɔn mo gyi nyame di no mawu na nti wadwene na ɛyɛ adwuma yɛte yɛ na bishop anaba yɛfrɛ no sɛ papa yi frafrɛ ni ma yɛ wɔyɛ sɔfo yi bibi anaba salifo da bi anaba bibi ne yire ne mma nyina so wɔ mu wuyɛ ana so wɔyɛ sɔfo wɔbɔ okuta bible ni bi so wɔ mu wuyɛ ana abusua sɔfo yi yɛfrɛ no anaba bibi mira fi ne din bibi anaba ya nintiasie sɛ adenti na mo no amukɔ asɔre no da bia no sɛ yeye wu a ɛne munyame na akuye na munyame no nti saa no wɔyɛ na adwuma de mimi no ma me nkɔ asɔre o ba mimi wudi a na wo klemu sɛ wɔno na akume na asɛm we ni papa ni enti ne kwakudu a wɔkɔ dwene wo de ho kwan papa so ɔbɛkɔ wɔgya ne din wo legacy ne de ade a kedu a wɔgya legacy tɛkyerɛma empro ko internet so hwere nwom abuso ne nwuma buso tie de me ka kyerɛ no wagye ne din wɔkɔ eti mo nhwɛ mo ho ye yes me da se yamponsa Eastwood na aba sɛ ne yere ne ma nyina wuye dabi we ye Eastwood na aba me da se pa so o preachi enye atoro nche me to ne yere ne ma nyina nya sa eti nyame no ho no o mo wuye na wono to ogye ne di Ghana for Christo so wɔka ho bi nti ede na KD wono se sa wo ba yie wu nyame se wo mpɛ enu nti a kyerɛ sɛ wo wu a se wo wu di na ne mo nyame na ɛko no na we does it make sense ni obi a wabodam na be yes ade no eti sɛ ne wo mo wu China no so India fo na ewu na ene European fo na America fo no so ewu no so so wo mo de wo kora no turumutu nyina yagye ato ye ne physical ebi ware mo nyina na wo nyame no wo wei nti we wo dwene kedua no se wo no wo gye ne ho di wo no aye nyame wo se buei wo nti ase memete ya wo nyame mempe obo nsa mempe wala na mempe o god no mempe mi ami bi ye nyame enam tia mi wu a me kɔ me ba nyame no na baaye ɛno so nti ase ɔn nti obi mi wu a wo nyame na ɛkome na why does it make sense o de gina ho does it make sense kani no na wo ti sumu ne de ebi a wo fi sɛ normal ɛna no wo kuta phone sua de gene wo nyame ni ntimi nkome so ɔno no so be ma me nkwa ye wo na wo ka wo enti ɛde na wo sɛ ya kyerɛ wo sɛ nyame ne ma nkwa wo na wo ka wo wo nyame nyame na wo kasa no kase obi nkyira akɔda nyame na ɛde na wo kyerɛ me nyame so me ye foto atade eti ye besrɛ mo ɛyɛ kanena ne yenim de na modwene saa ɛna nim mo adwene mu bi mo kɔte tra ndam wo na asɔfo no ye mo saa sɛ nyame te Ghana enkanye awie yi ni nyame na mo ka no a sɛ mimi wu a wo na akumi no ɛno wo hɔ a enkanye awie ni de ɔman na ye no ɛyɛ sɛbi nkura sesɛm ti mo hwɛ ni yi ye ka kyerɛ futuo ne ye de ma mo ɛyɛ futuo ne ye de ma wo sɛ nyame no a wɔte Ghana no dia mahama ɛyɛ Ghana yi dia amanyɔfo ye no ɛne wɔ hɔ a ɛne mo awie yi dia muti wo yi nyame fo kankan sɛ dia mempe kai dia asɔfo ye mu yi tonton ne mama mo nom in the name of Jesus na we ye Yesu we papa na magye na mama wasɛ madwen empare me ɛno ntina me suro sɛ mewu na me nko ane first person me bewu ɛyɛ bi nsi da nipa bebre awu kɔ ɔho eti mi wu a ɛnyɛ wo ne wakome ɛnyɛ man kɔ asɔre ntina mawu ɛyɛ mawu ada sɛ yadeɛ na akome ana meta mo aso mekɔ deɛ ne besie hwe ma the next person beto aso eti dwene wo legacy ho ɛyɛ important
na omanya mo wo nyame a wo ne kunipa omanya yetimi wo nyame a wo kunipa Ghana fo nyame ne de wu a na waje credit wei ne papa ni nti mema nyina ni mi wu a na waje credit na wei papa ni ye modam ye yare obi anka nkyere mu ntia odi sa na ade nyini nti wodwen se wa nkwa asori ye kyerɛ sɛ nyame ebeku nyame bia nkun na de wo no so wonko obi da no so wote wanyini kyɛn wo so wɛ bibini ya sɛ wadwene tiase ye mempe wode fa wonyame so buto bada yi neti wonyame na wotimu anini ana na ayɛ dade na be ya ma wo na kasa na kura ka tiase nyame na wote kasa na se eti ebe sere wo mu meti yi ade be kyeme nsɔre na mawukɔ obi wi na mbae sa nete eti yenye ne dai onya on first person onipa bi osoro wo bia no wo pe ene wo kra wo nipa usoro wo sasai ana akoso ya boate ka Yesu no kra wo kan ya odi bu nipa wo ye sese ye ka no kra Yesu wonya saman so e saman ye ka because sofo bia no betimi dem akọ Yesu house number ensida wo na wo kramoni Mohammed wonya saman so e saman ana meme na e saman dia ne news on ene kwakudi adane saman ene ye news Yesu wo hwe na be hu ne he Mohammed wo be hu ne he wo nyina ye samafo they are all ghost na ghost bi chen ghost bi kanokre why na betimi a return bi obia ne obetimi aba wo de be ho ho akwese yese techere mampro kwakudi ye nyina be betimi aka se obesan aba da be na obesan aba obe de na oba eti ye imaginations wo na wo dwene saa what oyiwa kesi ebi de Holy Ghost we Holy Ghost was I holy now ye holy no okro bem now gina hen Holy Ghost we papa onti munya esa me ne metimi awu meti ya metimi akolapse na mawu akoma ne bre meti akọ na mawu so what munya esa de no time kura nya kura mamnyom kakra asa agro so eya agro asa agro so eya agro mamnyom Dada KD wo fiase kwakudu ya me kasa 10 years ago anwum we na anwuma na ekasa ko apa wo se asa agro so eya bro asa agro so eya bro ni ati woni ehwa na da bia ne o ma sei wo wasa anwum we in fact 2012 sa anwum we na eyasem bia na anwum na mu worship in fact NDC for kra beje ma wo ho yedum so yetuaka so yedum no wan edi abro ya na wodi abro yi ene me sese enkoda anya adwuma anye wan ehwe ye hwen ya na wodi abro yi anwum we anwum akwakudu a woni kofi bi na ye kan su kofi bu ache so wono nso ato na nanom onse do saa eti ayonkofo no mienu nyina no wonom ko me kai se MPP for wonum nyina ya adwuma gidigidi hwe emre bi ye call campaign kofi bi woni kofi bu ache wono ni kenkranchi so ni na ayi so ni ayi kofi nti so ni na we nu kwanem se jaku ka ho na metwa sa picture we ache early 2012 wo baby ekufu ado ye ne ko baby okumas da bi be kwa ho baby ne ye ko ye wo mu nyina na mu bu adwuma gidigidi ma MPP aban so ho kofi bi wono nso ato na no wonse do na kenkranchi wo ho kofi nti so wo na kwakudu ya wono so na wokoi nti kwakudu ya so wono so ko nti eye dia bi be kwa me bi aba ebi be ko ame bi aba anoden eti enwum ba ko to ya na manigi na nwumpa no asa agoro so ya bro ti megidi se ne nwum no fatia fatankroma ase me de bema presi pushi mami ngura mu tese ne nwum de be preso muje so odopadi wana